no dira dua na krote ase na ba bi obekọ ye wura ne bekọ Ghana flag na se flag bia o Okofo Dormaahene pa me kire ne ba bi adua na firi bai okoye bi ma regions ni nyina se anya bi ama regions ni nyina na o ba bi ba ko pe na oba ya me agbabadu antoso bi nu me sori Ghana se sa de na ye da me ka se tia se me ma na nkoso na asante so obeka se wo badwendwene ye ho a wonte ase Modwendwen abre sa wonte ase eno ni asante abusia ye mamu nyina akwa ba embra Nyansapo TV so mekase Nyansapo ano agye mesese ye sane na badwem ma kwa so na so yasen de ahye bio ebedi nkomo fofo me share so be subscribe wo be like wo be share am obi bia wanya bi ahwe comment section so eye wo dia na wa che wadwen na ayefe medin ni oba ya esuama ye bo a enne so me wa patrapa me ne oba panyi Okofo Pomaa checheku ena ewedi nkomo se ne woni gina na ho no saa na yeso eni gina ho pa ye ba na ase ya ba fie oduru ha onzo wonyira wa ba fie wa ba oba panyi enchen ye mana na akwa ba na mfa nkome wo ho bia no enhihye so oba panyi me ma wakwa ba ya eburu ye jeme buru bibia boko ye jeme buru a ya danyamia se abeto ahoɔden mu enne soso na waje yɛ mfe ososo ene yebedi nkomo ahwefo de mo fe ode bia o mo ta bisa wase ti ye ba bia se so ane so ani age se ye ba wo nkyɛn na ye be mo hu se wo ho wo ahoɔden soso kama eni je ho kwan mfa so mo ta wachi na mo pe wasem no eni je ho sa mo nkoso aso nye ne sa afi mo wo abachi soso mo ba Ghana bia mo hwɛ mo hwɛ no mechia no mo bo na baso na mo hyɛ ni nkunan no who said ya wo ye no ye moni so no onya ne bebre ma yen sa pepe na ye pe no ha me ene ye di asante nkomo kakra ona asante ahyenso de ye asante flag sana boni be ka no se ne na huso ni didi so ne kala no didi so no ene ye nhwe kala ne de ye fe pa ba ye hwe de bia gina ho ma de di kan ye yellow yellow adam e gina ho ma de ade yelu gina ho mesika sika sika ye di e bia ne sika ho ko ye mfre ne yellow ye fre ne gold ene ye fe ne yellow no te ye gold buruni na de yellow ba e ba ye matiase nte se gold e gina ho masika sika kokko no sika kokko na asien so e green e ya haban mo no enso gina ho ma den e gina ho ma ya habamuni she say gold no wote a wo be chechire untimi nkuta na saa wo de haba na be chechire na ne muso gina ho makwaye na kwaye no ni ahaba no nya de ko na wo ba kokoro no a ye kwaye no ye bibia no emu ni gold no wo na wote a wo de beto so untimi nkuta no kwa matiase na de won finfin so na ne tuntum enso gina ho ma de tuntum no wo hu se ye ne no ya husu no onipa tuntum ene bidia nkasa soso no emu odu bidie tu yade ade bi wo ho no mu a ha adwene pa bidie tu yase yamfa ne se tuntum tu yase nyankopon de si ho a ye gina de a ye beka ne se de nkyemwo no kora no bidie ne ye de ye na de twato ahyensude bi edam fe de nkyemche denchemwo and eno se de ade a denchemwo no ade ni nyina wo hu se ye wo ebi aye no ahonsu no bi ti se se yensem ha no brown no and black and green and yellow na denchemwo no de wonu se ne me nyina bi wo ho
eno ne yedi akyekyerade no abɔ no po se na si yedi no na brebe na sa ahyenso din e ba asantema sa ebre onyankopɔn bo wiase no de wode ye sa de Israel ena Syria eba asantema mu Egypt fo no enti ye ni asante fo no eniyema bi wo ho a ayete se dua prekese di se Israel ni bi wo oman ha ni Israel wo meyi nyina eho nimi bi wo mi no nko a ye nimi no so ye dia ye nyansapo bi a yabɔ ne po no so sane e wontumi nsane bia ntumi nsane no bia ni ma no so enu ni gina so ama ye benya ase nyansapo kuna be fa so abesane obetra se adwen abre dwen esane no ba dwen ba ese na sa hyeso de ba yenye nne efiri wi ase adebo na sa ahensudie ye wa aboa bi wo ho a sa na wote aboa bi wo ho a sa na wote na aboa be no efiri no ebubu mo ba ani ntibida mo ba no nyan ketenkete no wonu amu na wo hyimu wonya akokon wonya usa oye ketuwe bi no nanso duane wo nyini no ne duane nyini so oye kese a oye no ketuwe bi tesi apa ba mi nsanso oye kese be duru ba bi ne duane aye kese no efrene bubu mo ba na we kwabra kwabo akra de ne bojo wose ebubu mo ba mi hu yo kwabre ebubu mo ba mi hu amafu mi hu masetene mi buye ise bi ko mu na menweno ye ana mi gina ho na menweno ye obinada same hu obi asma mu famani we hu obi asma fu wani she wo hwe abo ya no wo hwem no onwono ye ana no gina ho no onwono ye twinwa wonte ase fu wani fu wani shampa nana asante kasa asante your mind asante your mind ampa asante yo nyina so na asante so obeka se wo bedwendwene ye ho a wonte ase bedwendwene abre sa wonte ase eno ni asante ti ase wie peye so hya ase so wodwen ho wo bebre se beye so obegya ho dwan kana wo be na dwen bo tugu na dwen sana asante mante na santema mu magina die bi anasa ma hyenso die bi a awo ho fiti tete besinne enne obi ka say mondane ade no a yetimi dane ne kwasa obede no adane no eno ne maka akire wo no sa kwabo aso hu na biase ma fo ni hwe na eya me yase Dormaahene o hano wo hano ho kire se enkyene yedi eduane bi ebedi yedi enkyene na tum na so obe hata nkyene amana wo a odi begu nsuo obe hata nkyene amana wo amana wo se die odi begu nsuo enkwa na ade igu a yesu abumu a bibi a wodi beye bia enti wonyai de wo ye no wonyai de wo ye no de se wo krokotoi ne nkase krokosin krokotoi sa nkase krokoto ekosin ye tena asantema yi mu ha wonyankopɔ ye nsankyere ne bebre ma wo man bia wo Dormaahene wo ji wo hutum se wakana me je tua na no eye wo dia
Oji wo hutum. Ediana. Within for say. Ono so. Asikadwa kusi. Ne dia. Won so oji ne hutum. Ejitu. Wo how ne say. Wo how. Anything. Ni any men be ye program we take care. No free anwomaso. Anwomaso adonten hene. Chile ba for kantinka. Wo say di wudi ye kese na mi ni de ketewa. Di wudi ye kese na mi ni de ketewa. Ye nyina die na na edi. Enti baby a we bi ade ye firi ba. Ye enforce a se e be hwehwem. Sene wo de ba ya yan hwehwe wudi mu no. Ya te ase. Ate ase. Tuna me je tua na no. Ye pen. Won so esikadwa konfo no te sufi so. Ye pen na so. Won te ase. Aden na wo de won te ase. By say asante ansane ebenya beebi atena no. Ententam ya ka sententam aye de kon. Nti edina ho say ye kan ye entam aye tam. Eni ye di aye ho aye de say me no piri bibia. Ye di ejina ho say ye kan tam no a. Me mentimi amfa mo so a me fa de nto. Ese nyame de antina mentimi amfa mo so no. Say bitimi de boso na ewi enu twase a. Ye wa aye de aye ye na ehwehwem hu ne say. Hwehwem hu say We di. Na we di a. Ebra utimfo opoku ware. Edina di utimfo bra asante man. Asem. Wo ko achim sa. Achim. Osa na anu utimfo wakama sem ye du be wo se yan cancel. Yan cancel. Ade ne ye Pomaa de. Na semina ye ka. Ebra wo ko ya ye baaye. Ye wira ama. Ebisi na den. Timfo opoku wade. Edi timi si ho se obi emu sa amane wakata echiri aso me ko yi esi yi nyana wakata echiri Wamaya munkuru wamaya mchire wo se odi timi eni nya wo timfo ntam kese na se na wo se bodin no ye de enye ye benyini ye bede beto ya otumfo obo no fufu kofro kra tim wo timfo so odi tumi ya de oba ye no si bibi sa na makoye na we wa na odi timi se matena ho ifiri ne momfa me dini ena ntontam kese no so se wo timfo entam kese wo timfo akasa woni hwan na wasasa no ye tumi akasa wo tena ho ono atena ho so we de wo a wo de abeje wo de abeje ampa ntifiri ho na asantefo nya saa asem kese wi saa de tron tam no so se witimfo opoku ware kana tam kese yesi bi ndime nka ho hwe ti afi wo be kan je so kase witimfo ntam kese yensan ho nka ne trasa entino no wo be kan me sire witimfo ntam kese kan tam kese so san sere kuransa na waka ena adaho aye ya sante mani e try ho hia ade ye tintiman a obi entimi monta na wo bibisa abrebi se ajeman bedu wo bodam da ben wo toto aboyi wo nananum abedi so
wo ba no yi a wo so wo di ageman yentu wo be kon age wo man ne kon man no igya to wo ma ase kon abetimi akon ni me mo ase kon ni ho nana wo so wo di esese na ni abre wo do wetim fo wo kon e di amo igye mo ma na se wo kon obetimi akon When di ya wonya adoma ho ekwese rough say ya dwesem say ya no nana kusi ono na efe kusi to ma kusi oyiye say ya na fi e ha wutimu no se mon pam no won fi meni sokora anko enu su mu no wo na mpanimfo se domina no woto domina kurubuye ni erikusi na yeto domina no kusi na yeto na ni odi koduru baabi okohyeye ye wo hyei no wo hyeho na ni hyeho no mu no na fedi wotu na ndi nsa baabi ya na obesade chopa aba ebisi pacho Santini be kwa kanso se pacho. Chopa. Ba yiwire ni. Obaye no obeto ba ntoma he. Utim fo sahene. Ewu abema. Obeto. E kan na chirese. Wono kura ba ntoma he. Wu suro so wode na kusi asem kura be ba yi. Odi na nim makọ. Ni bina muni na wada we meja fa chanu eja wa yo obone no yise ne sante hene de hyekan ya wotene na ho efra ne yeboa na yeboa hwese de Dormaahene Dormaahene si aye bobbo no a wato domena ye ka domena esu ntiam kase domena afina Yabu subia fi nipa nyine kana yiwira da na ni no me ya no ma ye ne sei etwea na ma adi yabu a su ama Dormaahene yabu a no gina mu su ye pa chew e de ma Dormaahene ya mi amede hia yabu akura sua ama Dormaahene eno na abaye mrani bi sei yabu sua ma Dormaahene ne Dormaahene mrani no yabu ani su bi ma no yes eno kwa wase Yesu abisiwo so beba sende mama Yesu wasi eye Dormaahene so no de naba nti bantama bem no on tra hokwa ehon ye firi no sebiri kitesi bantama kotia no uduru ho a asoma ade baby be bai ho ntoma nsa no anya kwan ewura kwamai na wodi oba ya ewukuta kraman so odi jabero wona adi jaba mo ye wira anka he ade akwache na ade oso de ase wasikedwa no a mimi bedwa ato ano no kore enye no kore na de oye no wo kokotoi anasa wo kokosne Dormaahene pa mekere ne baabi adua na firi bae sa wani mi ninchim se adua na mekere baabi firi bae ne mfiri Dorma na ne firi ye don't mean to won jere ye firi hi wada ma asem sebe me so wo pa won kasa ye beba biem mekere baabi adua na firi bae o kasa dia wo be kire ye mu atiase oye memeni bre na wo se wono de asikadwa de enye eya abisinia no wono ene krama na ije tua na no oba ya na che ne se mfiri Dorma ikushia wo mu kwa na de baba nto kama ni hia won kwan wonne wo timfo smai wo de ma ba Dormaahene no wo suma ma wo kofa wo mu bre no so wagye yatum se ne dia prepope ni so de boni ni nyina che o ye fini mu e no ma ye ko hia wo
na ma no wo kwansa wono ma no kwasi ja kire se eye wo se ene nyina se bibi ne de red tim so a ese stamp asizo tim fu ja o ma ye de kwasi ya Dormaahene no me ka won challenge me ma me chere baby a no wo we de ne ma me kwasi ze kama kwa ja kokoshe nano a ye mo kanka no enu efiri be ne sa ye wura kwa ne san so ma ye kwa se mo na mo fa fa ne bra kura be ma no ko frɛ Dormaahene edne ba ye wura sa hene nim mo bu nkutubi ma ye utimfo edne kae ho me kyerɛ ne papa ne ka wasi kura ye frɛ ne kodi abe onko ho da so hu ne se kura ne be nkanka Dormaahene o pedi bi ehuna bi hu ne se frɛ ne hwintimpe eniema wa asante ye mi yeso kwa eniema wa asante ampa eniema bi sie se akiri me di ba kiri ye wira ndi hia se na wo bɔ eniema bi so akire ye a na yeso ye sua ba kosem ni bi ya meto ande ye nim no na ye kan sa na na mini hɔ a wan na akire yen se ya ye pese ye ba wo nkyɛn bebi ama akire yen no wo kyekye so bia di free baby a so ta so mu na baby ne ma so ani so akire yen fi apre hene hia de kyem so se yi ba me pewu mu se ya so kyerɛ sɛ ade no ye bodine wonte ase ne se wo ma me wo bodina ye ti ase konkronkro ma wo kyerɛ ye de enti a ade no baaye na hyase ko si na wie nyina kyerɛ nti wi ye nya ikurukura mu kwa ampa Dormaahene won to no bo ye se wa ye bi agyae ne nka so wa ye bi ama ahomene so damas na Okofo we de ye di bewe dodo no a sembe nyina hyase se ehuru so yi dodo no akasa se asa abroso hyase ache ho ase mudua yi nyina ye dwen ho kwan fa so mputo e ba ye man mu ya ba setena mu be ye pekopɛ na bia bewom ni mabo bi e frɛ ne nkra ne na me ko afu mu na bi ko Okofo me pen wo mu ya ne ye ba na se ye hu ne se ensuo to do wo mu ba na wo pesi a na wo mu amemfom ese ye bi wo mu ko o ho preko apɛ o da kra ne yato me ka se hwipa na jo na me be me ka akiri wo sua na jo tete no ho na de koda me pejal me ni kom pejal no butu so na me ye ne se me so de ase nkra ne aye kete no so sani ko fe di be pete de mo a wo firi ho ko sani Dormaahene ti sani Dormaahene ti na se winim bibia e kire no be hunu se abofra o to se kire ni bayira o de yakuma ni ho na sansi su bi mame abofra to se kire ni bayira o de yakuma ni ho ade se kire ni bayira na e den ana aye bayira bi e bo ba ko kese ku ni hane e den wuntimi ntwitwa se wo no na so ya akoda na wini mo ho hwea afi no akofa atuje bu kom de ebina uhu de anya bi afi no akofa ekuma ana ni de ekosu de ne bibisa se ene ina na Dormaahene adua na e wa firim ana oda so wo adua na no eye wo men ya de obi anyi ne mfirim no obi wo ho ani subai nti ade a wo mu no beto brebi no ntimi nko so no na apam no ho ye di ye ka adua na ye otimfo de ya metimi ye gira ho akasa sipi na bi adua na siri bai ya Dormaahene ti ho se no dira adua na krote ase edi adua na wote ase ya di wu bia o tete woni ye nwododo na no nko a abewa ni kabie ana wudu aberwa no ewudu wono nko a na wudu ni dua wo ye no na asetene wa ye drama edidi wi ti bibi no hia ese edu
ena edu ena se nipa du maame nipa du na omo ya moano na edu ena no no na awu ye moano wa wo dodo se o brenti ye moano na setina mu bibia ni a edu na moano wo bibia mekobi kra edu na je ase kira no ti wa no se me ye aduana me ye na na wo firi hen wo din baby aduana firi ba baby aduana firi ba Nyansapo ye madom afi wo nko na wie na ma hire ye wiase ama Dormaahene gya na tiri mu de fon no de te we nya da gya kira se ya kasa hire baby ya eja no na bi wo ho dada de ba ya na se ne gya ni wiase ne gya be wo ho so na ne nana no di gya ba ne klama ne de ba ya de gya wo wiase ana so oduma nkoma bo ade na odi gya ba ya okay ono awete wono wo kasa ahwe yiye hu se bibi di adwoa de bibi sokoto adwoa echi bibi di adwoa bibi koto adwoa echi wonderful nana ene obi ebi ne maso a kire yen pa meni abre wani abre se me hu ne se meni me be kwa wiye Weda wa sepa won kire mu ade ama ye ne ne ma obi so a kire yen e be ye ni ji so se be san ba bio na agyan na se na wo keka no be cheche ni nyina ase e so mabu ne yesua bi nim hwe de nim se be to agyan na sa no ane akeka ne sa ne ekoye bi o meme ye oyoko o meme ye we na no ano min ko ye ni no enya de mu bia ye se na ne nana no no agramo ma ne meme nyina nti hu ko na fo a ujejina so gram yeso we de ko na no abo ako ne bi susu se di nyina wo ne nkyere ase ye betena se dakoro ne yakoso ba koma na yesua ade pa Okofo Pomaa chichiku nime minimu wampa ana nyami nkyira wo pa ne da nyame so ase onim dia ode tumu a ode kyerɛkyerɛ yen ye bompa ye so ma wontena hoda se ya amayen na bibia ye ba wanya atbotre a kyerɛkyerɛ yen na dem di twatu ani on se de ye mayimu ese mpuntu ne ye hwehwe ne esa akoya no ne ahwe ma amene ne nana no mo nyinyini omo fe mu ntimi nya adwuma ti se bra he de tu ye fo se ye mpento kwasem bia ne wati waka bia na no mi fra hinfie bae abrante ba no fifie ha ne maame ne de wo be isi akina o de sia me ko tutu hinfie prim ko tutu me krachi abotre ifi ho ntimi si mi hwe he bi o tutu as hinfie prim wo de ya na wakotum abotre no wa ne mprenka mum ani mpuntuo mum mayema ma yedin se be hu so timfo afi bi ahia nsan ma bom dwawie na we busuano dodo na na wo kuru ho ha wo mu da afi tutu ye wo bia ye mu da ye mu bia tutu nte wo bia he ana waka Okofo Pomaa chicheku ye na wase bebere nyame hwa nso da wase wo wa wo ya de akono class ye ne tan mom mo aso mpefo na maka se do fu bia pa no ene ki pia no wo nti ye hia pia mom ye hia ba mubu eno ano no abusanfo ye na mase ene so se munya dache na mahwe ye na Okofo Pomaa chicheku eni di enkomo no na cheche ni ma bebere abakosem ade bi wo kwa ya tedi na tia ye ntiase ye ni bebere firi bae ni wo cheche yin bebere no se mere pom so nya tena se sekim no ka so o kyerɛkyerɛ bibia ye tia ye ntiase no o cheche mu a ye besua de pa asada no me ho prem se sada ne beduru na ye benyina bebom esua de wo Nyansapo TV so ye na mu nyina mase subscribe to channel na like share mo bibia wanye bi enhwe comment section wo so wo dia ya na wacha wadwen na ayefe kwampa so na ayefe medi ene oba ya asuama yeboa memfa wonsi hase ya se ne be sen di ehye ai makosuama yeboa ya fa wonsi hase ya wo fa be sen di ehye nyami sha kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra
panyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mo nim hu bi duanani wie kraman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya